hwe wakwan yi ene na wo ye ntwe amfa so enkyere se wo bio na na onyankopon enya ne Lazarus enso ne Lazarus nte ase coronavirus wo yi pare ye enkyere se wo atwam wo ye mu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yes ro de osere kirew ese de omu na kirew efise de omu na kirew de omu ate ase se wono tu beda wo so wo ne ho na de osere kirew de afa na obe plaw amen amen yede ise Nyankopon ase ena no payi merofo voice of truth brain me did do di fadwa Benjamin enen so Nyankopon nam ne dom ne humobro so de ne de ya cheye ade che foforo bosome foforo mu na yesie bosome numu yede Kristo ase se onam ne humobro so na akomatuo ne mframa bone a ebo nyare wan mframa ne putupuru wo mframa ne nyina oda so kurokura na so te ase ena no payi so me dofo Nyankopon nam ne humobro so emfiempe mienu eni dunan ona ba Yesu Kristo sunu yi ne ho de kyerɛ me na ɔde asumasɛm ni papa no fosɛm atemusɛm ahini mo sumasɛm ɔde soma me ya no pai ye ba asori fie ho na Onyankopɔn sɛ de na kwatie na agya no birum fa so na esi won yie no ɔnam ne dom ne ne homɔboro so anapai so wada sumasɛm ne hutasɛm ne bi adidi a kyerɛ ye nti yɛn kɔmra sesi a ne nkotie mra amen. Isaiah chapter 57 verse number 20. Ose adom ho bɔhyɛ foforo amen adom Nyankopɔn se nadom ɛho bɔhyɛ foforo hallelujah amen adom no ɛho wɔ nhyehyɛeɛ wɔse Nyankopɔn nadom bɔhyɛ foforo kai yɛfɛ ne sɛ aduonu no mɛyɛnkɔ niche mo ye aduo na abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ehuru kukuku hallelujah ɔsi enipa a ɔte asase so a ɔyɛ bɔne no wodi bɔne no ɔte sɛ ɛpo a ehuru kukukuku sɛn na ɛpo si tie a Onyankopɔn de abɔnefoɔ ɛtoto no ɔnsɛ sɛ wokɔ mpoano a wohwɛ nsuo no a wonya sɛ baabi a pɔda no yɛmfa nsɛ womu no pɔda ɛna baabi a yɛde wokɔ ne pɔda hɔ ɛna deɛ ɔne wokɔ no anka nkyɛw sɛ wowɔ pɔda ha ne bi ɔpɛ sɛ ɔde sie wɔ ho ɛmfa nsɛ ɛbɛka bɛɛ saa sɛ ne ɛkɔɔ mu hɔ highway no filling station hɔ no ebi kura hɔ ɛtra ɛbɛka bɛɛ sɛ saa mu oduru baabi ɛpɔ no wɔ ne sɛ dan sisi wɔ anim a bɛtɛ sɛ bibi yɛ shuu saw wuu saw nti wɔn ahwɛ yɛ a wɔn ade kɔdeɛ nti wɔbɔ wɔn nsɛ yɛde owura mu ɛka kɔduru wɔn ahun sɛ pɔrɔ na ɛyɛ deɛ ɛyɛ saa ɛbɔ mframa a ano den na ahun sɛ ɛyɛ saa nsuo no de ahoɔden na firi ɛno no akyiri ɛna ɛba nse eyese na eba nti kukukuku na de ba na ebeduru ano so enye hwe na adwo hallelujah amen ebeduru ano a on se nsuo ankasa head ato a na hu se nsuo na atie afiri ase ba baabia atie na eba no baabia ekro no de na se nsuo na ato ne ye susan no ɛyɛ de ade edimirika sensu atɔpa na sɛ susan atue na ɛba na sɛ ha efa sɛ firi sei na ɛba na susan ne demirika ɛba adeɛ na ɛyɛ paakyɛw dɛ bi hwɛ ntira nyame ma sɛ wɔde adeɛ bi akasa kyerɛ nipa no hallelujah hwɛ nsuo tɔ na sɛ
susan firi baabi sei na ɛba mirika na ɛde ba no ɛma nsa n'akyi adeɛ bi a wɔn anim bi ɛbɛsɛɛ no pàtó wɔte aseɛ susan na ɛba no ohun sɛ ɛba nyɛ sɛ susan no ohun sɛ susan ɛba saa ne duru baabi a afei na abɛduru na asa aka sɛdeɛ si kuro no wɔkɔ akɔyɛ deɛ yi kɔsɛɛ adeɛ nti adeɛ bi a ɛwɔ susan n'anim no wɔtwi yɛ deɛ yi banyankopɔn sɛ ɛpo deɛ sɛdeɛ si ti no wɔde kukukuku so obɛduru ano asa wɔn ntumi nkɔ baabi a hallelujah amen duwe nyina nyame yɛ sɛ ɔde bɛka saa kyerɛ nipa po no ɔde bɛka saa kyerɛ nipa no abɔnefoɔ ahunu wɔn dibrɛ wɔ asase so no wapɛ biribi ayɛ nti wɔ sɛ abɔnefoɔ nipa a ɔdi bɔne no ɔte sɛ ɛpo a ehuru kukukukukukuku nyankopɔn pɛ so ɔkyerɛ nipa sɛ nipa wote asase esu na sɛ ɔso bɛyɛ bɔne apade a woboa da wobɛyere wo ho ayɛ nkosi hwee ɛte sɛ po di mirika na te hyaw na de baako ehunu sɛ susan akora deɛ sɛ ɛba a wonte ne nka ɔho susan ayɛ ba a wonyɛ deɛ ɛnso ɛnsan n'akyi o ɛno wonte sɛ ɛbɔ mframa bi na ɛba yɔɔ kɛkɛ no ɛba ɛnsan n'akyi adeɛ bi a wɔn anim bi ana ɛpra ayɛ deɛ baapo deɛ wote ahoɔdene wote ne saw deɛ po sɛ wɔnkɔ ɔpo ano da ohun no ko da na sɛ yɛde wokɔ gyina na ahwɛ sɛ deɛ si ba na wogyina ɛfa sɛ obi aka yi wei ne pono wɔ ha bo sɛ na w'ani so koraa ayɛ deɛ wɔso wohwɛ sɛ deɛ esi yɛ no a wɔsɛ abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ehuru kukukukuku ɛnkɔ baabi a hallelujah ɛnkɔ baabi a deɛ sɛ nyankopɔn pɛ sɛ ɔmo nipa hunu sɛ nipa a yɛte asase so yi sɛ ɔso wobɛdi bɔne wo so bɛyɛ abɔnefo sɛm a wonnya abɔnefo sɛm nya adeɛ ma ne nyɛ yie wobɛtumi de ahoɔden ayɛ paa nso so wohunu ɔsɛ nti mese mo berɛ suri ba bebree ka sɛ ɛda wɔna no sɛ mefɔ so brɛ me ho paa nso menyɛ deɛ yi ɛna akɔ mpaabɔ so na adiyifoɔ nso asa aka akyerɛ wo sɛ wobrɛ ho paa nso wohunu wo ho ano na sɛ adiyifoɔ no pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ obi na ɛyɛ deɛ yi ɛna nyankopɔn sɛ abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ehuru kukukuku onyam bɛkye wo ama na yeye ɔn sɛ nyame ayɛ nhyɛ wei nyinaa to hɔ ansa ne yɛwo nti woba asase so na sɛ wo so wobɛdi bɔne a nyame ayɛ adeɛ a wɔkyerɛ sɛ ɔma abɔnefoɔ mmerɛ nya adeɛ da abɔnefoɔ bɛha wɔn ho nti obitumi ka sɛ mefɔɔ so paa nso nyɛ ye yɛ abisa no wɔntwe mpena ɔntwa loto ɔnwi so yi yei hallelujah de nyankopɔn ayɛ nhyehyɛeɛ de ato wɔ wiase ansa ne yɛwu nipa bi a wɔte ase ne ma asɔfoɔ no mu adiifoɔ bebree ba a abɔntamfoɔ ne atamfo ne demons na ɛyɛ mu no ɔmu nyinaa ba ɛne nyame ahyɛ ato hɔ dada sɔfo bia ne wɔbɛtumi asa nyame nhyehyɛeɛ no diifoɔ bia ne hɔ wo sɛ woabene ase wo a na ɛbene hɔ woakɔdi moti akora sɛ wo se nyame na nyame no wo so wɔ na ɛbene wo so ɔn so yɛ nhyehyɛeɛ ansa na wobɛbene wo wobɛdane no wɔnyɛ yie wonyɛ kɛseɛ nsina awurade nti wɔ sɛ abɔnefoɔ te sɛ ɛpo a ehuru kukukuku ntimi nkɔ baabi a nti wokɔduru yɛ fɛn sɛ ɛyi a wokɔduru jamestown abɔn sɛ wosɛ poi saw na yɛmu ahyew sei ɛmɛfa wo hallelujah kukukuku ne nyinaa ɔbɛyɛ din sɛ wohwɛ mo bere so a nipa pii ɛyɛ asɔfoɔ no kɔ a ne hyɛ mo nsa de na adiyifoɔ no mo si nyame bi omone no wobɔ berɛ bi a wohuna no sisa nso wogyina wo ne maame no wawi so ama ne nso ɔbɛɛ koraa yɛ no woantumi ahunu sɛ nyankopɔn se sɛ ɔyɛ bɔne tia no a ɔbɛma ade ahoɔden ayɛ adeɛ mfa so obi ama so nanso yɛse sisa yi wakeka na no ayɛ sɛ n'ani akyi no deɛ ɔpɛ no wate afa obi so kura awura ato agu no de pɛ nsala san foforo awurade adi nkwasi asɛm wee mu gyina madiifoɔ ne mu ɛnɛma yɛ diifoɔ ghanafoɔ diifoɔ de mu a ɔmo se ɛyɛ abɔnsamfoɔ ɛna ma woyɛ a ɛnyɛ de yɛ ofie ne akɔtɔ saa apam na bɛto wɔhwɛ yɛ nyankopɔn na mese madiifoɔ ne nim nyame nti ɛna ada ne nkeka ada ne nkeka wɔ se ɔbɔnefoɔ nipa a wɔyɛ bɔne no
ɔte sɛ ɛpo a ehuru edura a yɛfɛn sɛ ɛpo ne di mirika woyɛ sɛ de nsuo eta hɔ a na woyɛ sɛ de susan si ba susan yi ba efia ɛnso ntumi nsa no twi kɔ baabi a wɔkorɔ sɛ yadeɛ na po so woyɛ sɛ de si ta hɔ a di mirika yɛ sɛ wuli sɛ bɛ sɛ yadeɛ wɔ nyina duru hɔ ayɔ na nɛteɛ na nonom no nɛteɛ na adwodwo no hallelujah nyankopɔn sɛ saa na adebɔnyɛfoɔ ti wɔ n'anim amen Israel nyankopɔn na ɔbɛkye wo ama na yeye ɛnɛ obiara nsuro bɔne obi nsuro bɔne o fo nsuro bɔne adiifoɔ nsuro bɔne yɛka a yɛse yɛ nipa yɛda yɛ a hwɛ ɛna wɔ sɛ abɔnefoɔ ɛte sɛ ɛpo a ɛbɔ asotwe ehuru ɔsɔfo bi tumi hwɛ obiara no wɔsɛ wɔyɛ diifo nyame bi n'ani ɔsi spiritual nyame bi mɛn no Nyankopɔn ma hu sɛ wɔyɛ biribi ɛnyɛ yie nipa no a sista no a nyame bi odiifo no sɔfo no ne ma ne hu so ɔyɛ biribi a ɛnyɛ ne sista no so hyɛ legacy ɛno deɛ Awurade anka nkyɛn sɛ yɛ anaasɛ nyɛ ne dɔfo me si soro bɔne wate amen na wa nipa wa nsoro bɔne a me se saa ntoato a wɔyɛ ayɛ bi da wɔ kane tete yɛbusua mu yɛse yɛ fie ntɔma bi na ɛwɔ hɔ apan bi wɔ yɛ fie sɛ nte saa na adeɛ baako a mehwɛ sɛ Nyankopɔn nam na honhom so bɛsra me nam Kristo so no ɛna mu no sɛ me fiefoɔ nyinaa yɛ adebɔnyɛfoɔ yes obia ne wa osoro nyame obia ne wa wɔtene obia ne wa ɔhwɛ Awurade soro akyira kwae de fie no mu nyinaa no nipa ne sɛ kɔtɔ ayɛ de wɔn agu ankorem obɛdɛ ne wafi nyame na ayɛ wo saa ɔne saa na abɔnefoɔ teɛ ɛnɛ koraa deɛ ɔman yi a yɛtemi ɔman yi a yɛte so yi asase onyame abɔ ɔman yi kasa ne sɛ nipa de yɛ dɛ yɛ abɛyɛ bɔne ɛna Nyankopɔn sɛ ne yɛ dɛ nso ambɛyɛ sɛ po a ehuru kukukuku anɔpa ewu tie me me dane wei sɛ mɛtɔn wɔ yɛrɛma wɔ ma deceive mi mɛyɛ yɛ wo bɛbrɛ na mi yɛ deɛ no deɛ ɛsa yɛ awura wo sɛm sɛ ɛnɛ bi yɛ ba ne nyame bɛtwe ma so asene wo ɛka sɛ tɔ nsuo ne kɔdi bɔne na nyame bɛfa me so aboa wo a Satan koraa ho wɔ mfasoɔ sene me Nyankopɔn anim bɔnsam koraa ho wɔ mfasoɔ sene me onyame anim ɛka sɛ bɔ afɔdeɛ bɛhume ne kɔdi bɔne na nyame bɛfa me so aboa wo a me kɛ sɛ bɔnsam koraa nyame anim no ɔhu sɛ bɔnsam koraa yɛ sene me ɔbɔnsam deɛ bi a nyame na asi ne kwa sɛ ɔma no adwensa kyerɛ bi a nkɔ bɛsesa na me a mewɔ adwensa kyerɛ ho akɔnya mewɔ kwan sɛ metumi gya abɔne nyina na ma saa de nyame de ne yɛsɛ deɛ ne sɛ bɔnsam so wɔ mfasoɔ yɛ deɛ yi hallelujah Israel Nyankopɔn na ɔbɛkye wo ama na yeye asɔre ne nipa ɛwɔ asase so no yɛamisko to Nyankopɔn nipa fom na nipa yere nyame akɔ asɔfo ne di yɛnim a ne ba asadifoɔ sɛ kete wɔn sɔre ne kora baa deɛ ɛdeɛ Awurade hwɛ mu akɔpem sɛ wɔn deɛ na yɛ kɔduru wɔ saa tam na esusa no wo kɔduru yɛ sɛ akenkan sɛ mɔtɔ so mmienu akenkan sɛ mɔtɔ so mmiɛnsa sɛ asɛngene ba afɔ ma yɛ nwom ne yɛde yɛsi yɛ ne asɔre kɔ fie de wokɔ asɔre ne mu a nipa ne brɛ kete wɔn sɔre no nipa brɛbrɛ ade ntia wo kɔduru hɔ a wakɔn bɔne obia mfa ho kofi ne ama kofi fɔ mo yare yɛafɔ mo nyere mo ho last month say adwoafoɔ na ɛwee adwoa no kɔdwo sɛ ne ɛte hɔ ne yɛyi wo na nnipa no nyina ɛdi abɔnefo sɛm wokaa obia ni akyiri sane nyame anhyɛ saa asɔfo no a wɔyɛ kofi ne ama saa no nyame nhyɛ to ansa ne na ɛbɛnyi nsɛn no ɔbɛtoe ɔntimi nsesa ne da onyame bɛkye wo ama na yeye abɔnefoɔ te sɛ ɛboa ehuru ɔde ɔpa ama nsuo yɛ da tɔ susan bi kura ahyɛ ase sɛ nsuo tɔ bɛɛ sɛ bɛɛ
15 minutes pekra susun bi e be sha se tre bi abose ba bi e ko bi a odi mirika ye de ba bode o ke su e ta ho nyina e yesi ba nyina no a obidu a atoda kra kwompo ano de e ye yi ni se ye ni kan se ade wo ye papa nka ye susun anka ni pa be dwane no wo se pono ebo baba sa no mo ari omunim so de dwane no no mo se de mirika sa no mo ko sia no eduru ha no mo wura se o ni ko fura wo se ntimi nye o mo hwe hallelujah amen ba o se sensuo to na susu en ba obi a onimo dware ko ginam ka bo ba be betwe afa ka bo ba be do be fa ba twu se yiri am woni so aye de yi yes ti onyame aye podcast se pumpo se ebo asrochi na se nyame ahye no no ntimi enyimaye bibi ntie nipa na se ka wa wo se sa na nipa bi a wo ye boni bi anzo aye wo so be ma wa hawo ho wo se me bo modin o me ye enye ye o a ye ya na ya awra ho ne se obi so won de o ye enye ye bukura e fo so pa me bukuru sa na sa chie se nipa na twem pana ena o kwa so de fie o ko mpa ba afia ni nyina he obi amfa ho adifo hwe ye mfa so asofo hwe ye mfa so jama nipa e ko mpa bo na nipa ye mobo onyame anim adifo ande me se mo bere so mbekọ so nyamfa so ba wieye ne asem awieye wo awieye ene asem diga nyame se de o sitie no wa ye nhye se nipa bi abebe nanim bia no onam ne nko kwafo so ma me emma onyame ma hunu sene ositi na wonu de etwa se onso yo ana no yete Ghana hey ne ne yete ankola bi se ko mafre konfo bi konfo nso mu twetire mra no ba to etire twada fo enso an se wo pe wiase ade nti wa ye de nipa ko nyame nkyɛn na wo pe nyame nsɛm ade na wo mpe we onti ase enka nyame somo ba ye ka se obi twetire mra akra 50 years ni 60 years so motimi anya kokoduru aye dey ekum nipa ko pe de akodi sika adi pa ko nyame nkyɛn nyame kyerɛ ne se de ositi a wo se enka ho do so your baba se trouser nyame nkasa oso be mo a na na obo so ba na onya 7 million no da kwakoto enioma no ahye ne basket o de ko akina o ko akina so legacy ne sa ahye no nyame tesero no wo sere wo ba tim fifire kukukukuku hwim hallelujah amen obu on so a de ya ne se wo hye legacy onu kure ya wasa wo hye legacy no ma me wasa atwe and wasa hye just one day the same time na wasa keka na no aka wasa awre na ni chiri ba ko pe no wa chire de nyame ye nyina se Israel kunkuru ne di nsenhu no do se obemu wa fa wiaso obe fa wiaso Abraham won sa na bia no say ayi adwoso obe fa wiaso sa kwa koduru take junction dan faso obe wono na 7 million no koye seshi wasi abonefo te se epoa ehu ndire hone suro bone wate so pese Israel kunkun yi di bo wa medofo e ma ukon no bone da bone Israel kunkun ni Yesu obaje wo pese ho to wa mepe wo na samedi nyame di ni daada na si me nko am yi a me se ya ngome mpo da bi ankeye nsuro nyame ne na temu ne na so twen nyame ebeye me hu se nyame te suru no betwe na ni ahwe me na nyankopon be hu se medini dini e deceive nipa na me makoma mu ne menim se de me ye nyina mfa so bone na me pe ne mom nya nipa se nyame aso wie be da di onipa so na me mfa so bone ebeye me hu se nyame te suru be hu me sa ya na nkrofo ka se uko Asia omo won pai omo nkwa asore omo nyi Jesus bi ani sokro omo hoto wo mo nyame nkan kire obi asa de okwa asore no ne ho beto no ene nyame nkan kire obi asa de obo mpai ne ho beto no
nipa nyame pese ne ho tɔ no ye nipa a wontime nya bɔne nti na wakyerɛ sɛ abɔnefo ɛte sɛ ɛpo a ehuru. Hallelujah. Dia na nipa bi abonsam afa wɔn so pɛsɛ yɛ sei nipa adwene na ya kyerɛ sɛ woba asɔre wo kɔmpa ɛbɔ kora wasɛe. Dia ti ne sɛ wo a wo kɔmpa ɛbɔ no Nyankopɔn sɛ abɔnefo te sɛ ɛpo a ɛbɔ na ehuru kukukuku. Yɛ kɔ asɔre ne nipa yɛ kɔ asɔre nyɛ wɔn mu kora na sɛ nipa ayɛ de abɛ bɔne. Nyankopɔn sɛ wo bɛbrɛ ato agu. Ata wacha sɛ mi ase. Nyame se abɔnefo nti sɛ wo kɔ asɔre na so okwa asore na asu nti mpacho wo san nkofo no mo se na mo kompa abo okwa shenga pa ye mo mpa ye o mo nkwa asore so mu di ye mpacho ni pa ekọ asore ne no o mo ye bone na o mo nya bone nti eye nyame a na ye hwan ya ndi nsembia si ni patri mu a na ye kan ye di tom futuro egu ni pa ni si di paso nyame nka se obi akompa abo be na asi ni ye wo se abonefo this also be comparable now be di boni a wo se wo be te se epo asorochi a ehu ya ye misa se Ghana an na timi man nsa to se wotene ya hunu bi ni pado do se na man nsa so egu asore dem asofo do se adifo do se na se metene na ye hunu se woni wi asense do se ndi e kire se nyame no oni wo se mo amokogu asore dem bom paye no mo na mo ho betomo wase nipa oye boni be hunu amane wote se po asorochi a ehu etoda so a obi se na abrofo no so o mudi boni pa enso so o muso ho atoma no so ye nkwala asem me si Yesu bonsam ka tete so okoto ena ha no hafo na ye botoro bonyo pa to so wate ase on se botoro bonyo no so adi sam so o be fe wa ye de na se obi a wofu patwa na akura ofie ya ope na Israel kunkuri nti wo ye botoro bonyo nyame so wo te se efie e woni mu patwa wate ase ndi obi se abrofo no wo mu no mudi bone pa enso mu wato mu omo na de asore ne won ko yi nanim se woni ahomone na ya de yi enante ena obekọ abroche Europe no ene ye fense American side no obekọ no akura 5 years na oye magician enu ma akura no obeye ne ye de na wura okotezemu panyimfo de na agite bo ho omade omo ho ahye bonsam tumi de yi ete bonsam ba ma wona de enu na nipa nim aya de nyamedini senkofo adwene to wo mu no mo nkwa asore omode yi bonsam se so kotomi na asore me ahwe wi ase nanim onyam ampa so enkofo di nkwata sempa wo hunu mo mutimi ye ana mo ha na mo se bonsam no wo ye bonsam ye bonsam mo mpe no enso nunyuma na hafo yo wonne gu asore de mu nyina nunyuma no obi ya de ye asofo kura timi ka se hwan na se wotene abra nyame a wo so no ye tene ni na kidu so soma na ase on na de ne ho mama na de ya adwuma no se mo nko hwo nyame ahini ne tene ne kane mo so obi antene nyame anim no ye ne ha no ya se fie wo nanim ndu hwa abibi man pe nyame so mpa so ye nkoso nyame na wa fie hallelujah amen wa fie won se nyame de na asem bia no kro o kan no pefe wo se so be yenwuna tu yenwuna wo pe wa na dawo so wo yenwuna asase so no wo yenwuna kyese wo do ho akoye de yi wo de ho koma Satan e no se so be ye hyen so a e na nyame su se botoro bonyo ono a wanya nwunu no ono so a wanya de yi nti na nso de nyina atore dada ne nso de ba ya che obi ase nipa de obi antime nya de yi nso Yesu na mo gine de ne se mo nko hwo Nyankopon ahini mo si Yesu aka nkura asesem obi antime ntime gina ma ye hunu amane wo ha no amen nyame sha na mani pa ye de fu mame obra dwuma mfa bi nka ho ele nipa penada amen bitu we robot okura me nimu yewu na nyame aye wona me masimbo se me dada because of money sika l'argent cash kudi cha because of l'argent na minti me nye robot akuyaba tobi ye nkrafo fe de tobi no
buroni ba ha buroni ba nketenkete me kwa mintimi nya bi na nyame aye na ade nyankopɔn no de ne nsa no nyame brɛ ho de ne nsa no yɛ de aka nyina wo frɛfrɛ yo de ne nsa no yɛ na me sikanti ni me deceive ni sa abrɔfo no ɔmo nsom nyame na so ɔmo ho atɔ mo a ne nyina yɛ nyame asam na ama na basa nyame nka sɛ wo nsom no so a wo betimi akyerɛ kora sɛ wo nsom na bɔnsa wo bɛkoto ama no betimi asiwie ha wu ano ɔmo ne sɛ ha de ne nyɛ hwee yabrɔfo na po awurade akyɛ ɔmo yɛ amu abroni me se asɔre dem nyina ɔbɛnom jɔt ɔno ɔmfa asɔre no kra no gye sɛ ayɛ sɛ kɔ no wɔkɔ bia ayɛ deɛ ne nkwasi asɛm obedi ti sɛ de nyame se tiɛ me dɔfo tɛm ka sɛ trɔsɛm na mmara no sɛ nipa wo de watwene ne school sɛ ɔbɛ kyerɛkyerɛ nipa da bia ɔbɛyera nipa da bia ɔbɛyera nipa ɔbɛtu mfuturo agu nipa ne ama nipa yɛ confused ya sɛ obi a ɔte Ghana bia obi a ɔte bere bia no obi a mu bɔne sɛ yɛ bɔne bibi ba da bia yɛ bɔ mpaeɛ Yesu bo nyame so ɛna nyame so nka sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ano waboa wo pepa kyɛ wɔte aseɛ baabi a ne wɔ nyame ayɛ deɛ yi deɛ nyame kura no ɔkan ne sɛ Psalm 34 16 17 18 ɔse na abɔnefoɔ mpaebɔ ɛyɛ Onyankopɔn akyiwade nipa a ɔde bɔne no na ɛsɛ Nyankopɔn yɛ ha yɛ sɛ obi antena se yɛbɔ mpaeɛ a wobɛbua yɛ ɛna ɔwie no 17 no ɔse na ateneneefoɔ so frɛ na Onyankopɔn gye wɔ ɛkɔ no ɔse ɔtenenee nneɛma ne yɛ dɔɔso na Onyankopɔn ɔyɛ deɛ ɛna ha no me sɛ wɔn a na ɛkɔ asɔre a wɔsɛ wɔtene me kura me se metene yɛ sɛ meyɛ bɔnsam yɛn ka nkyerɛ me yɛ sɛ meyɛ bɔnsam yɛ bayifo obi anu a wɔtene ɛno tenenee ne nko nti asɔfoɔ ni bere me tenenee ne nko a o mesisi aborosan o tenenee sɛ me se menya bɔne menya deɛ nam ayiyɛ na medwuma nam adi adwene ne asan yɛ menya bi ɛno nko nti me ho yɛ asɔfoɔ yi onyam amana yeye izo Nyankopɔn no bɛkyɛ amana yeye ɔse abɔnefoɔ ɛte sɛ ɛpo a ehuru kuku kana na ɛbɔ a ɛnkɔ baabi ba bɛgyina din ɛmfa hwee yɛ deɛ yi ɔsɛ saa na abɔnefoɔ akyi sɛ wopɛ sɛ ɛfiri saa bere kɔ yi Onyame dom no ohu mmɔbɔ na ɔma wade yɛ yie a na wobrɛ na wohunu mfa so a agye sɛ wokɔ so na wosuro bɔne amen Onyame bɛkye wo amana yeye ɛnɛ nipa ɛkɔ asɔre obiara hyɛ kɔndɔm obiara yɛ family planning nipa ɛkɔ asɔre o nsɔre na ɛba a yɛakyɛ ne kɔ adeɛ wokɔ asɔre family planning no ɛma akuofoɔ na kyerɛkyerɛ yɛsɛ ɛma a mobɛyi nyamesom padie no Nyankopɔn se monwo na mo asentɛ na monyɛ sɛ mpoano anwea wate deɛ ɔbɔ adeɛ ne kaeɛ wɔn a na nyame mesi ne huhu ɔbɛtumi ahwɛ wo nti wɔ sɛ monwo na mo kyerɛ sɛ mpoano anwea bakyɛ ɔyɛ firi asɛ ni yɛ kɔkagye ti asase no ayɛ ma sɛ wofiri nyina hini na sɛ wokɔ sɛ hwia wobɛtumi afa kɔyɛ mbɛ sɛ ha sɛ ne kɔ no na wohyia akuro asase no nyinaa yɛ deɛ yi na motea na moyɛ family planning ade nti ayɛ sɛ woanhwɛ a mɛsɛ ɔse ɛwia sɛ ɛde wobɛdɛ no ahwɛ ɔba sukuu na nyame wakatɔ sɛ fa wobakɔ sukuu nyame wɔde sukuu no gya wo wɔse sɛ wɔse kɔhwɛ nyame ahenyɛ ne deɛ yi wɔka sɛ sukuu ɛna moato tene na twe na mutiatia so na mo se sukuu nti wɔn mo nsɛm ɔne nipa wɔn nipa nsɛm ɔne deɛ Yesu di gyaa no deɛ nyame di gyaa no ɔno sɛ ɛnyɛ deɛ yi ɛna sukuu a yɛamfa anya wɔ no ɛnɛ wobɛhu ne yɛate asɔre ne yɛsi sukuu aka ho tene ne yɛde ma no no wɔsi ni wɔ sukuu na yɛamfa nya no na wɔbɔ ho mmɔdene na woyɛ saa wontimi nhwɛ wɔ mu yɛfiri a nso de kɔkagye ti asase na dedam kakraka yɛ onyanya yɛma ka asase ɛda soro
na nipa wobɛkɔ asɔre dɛm no ne yɛyɛ kyerɛkyerɛ family planning wɔ sɛ abɔnefoɔ bɛyɛ sɛ poa ehuru ɛntumi nyɛ biribi ayɛ ma mfa so bia ɛdi mmirika na ɛba nsuo tɔ na susɔn ba susɔn ne di mmirika saa ho sɛ ɛkɔ saa ɛnyɛ deɛ yi na adeɛ bi a ɛwɔ anim no na ɛyɛ deɛ yi sɛ ɔfa boase tɔ fa ahobraseɛ ɛnhwɛ deɛ nnɛma yi yɛ adeɛ baakɔ sɛ yɛne yɛde nyamesom no mese yɛne yɛtwiw so deɛ yɛne yɛde bɛsom nyame nnɛma yi no ɛnɛma yɛtwiw so deɛ ɔde bɛsom nyame ne mmom nyɛ de nyame aka ɛne nyɛ deɛ ne nnokora ho mbɔhyɛ te ɛbɛba a wɔ se nnokora ho no de nsɛm ɛba nipa wiase ntimi nye no saa noma no nyinaa nipa atiatia so deɛ ne yɛtwiw so deɛ ɛpɛ sɛ yɛde som nyame nduwo de ɔpa ahwɛ ɛberɛ kristosom nipa ɛpere sɛ kristosom yɛbɔ yɛ ho mmɔdena no ɛberɛ no so na amanneɛ nso yɛ de yɛ ɛdɔɔso amanneɛ dɔɔso paa ade ntia wɔn a ɛba kristo mu wɔn nim sɛ ɔba kristo mu nkurumdeɛ bi da hɔ mba bɛfa ɛna ɔba no kristo no mba ne nkyɛn nso yɛ kronkron wɔsi na mo nso mo nyɛ kronkron mi awurade mi yɛ kronkron na mo nso mo nyɛ deɛ yi yesu sɛ mo nhwɛ mi nsua mi efiri sɛ mi dwo na mi brɛ mi ho ase ɔman ne nyinaa so di yesu adanseɛ ɔbaa yɛ no wɔanyɛ bɔne saa na akɔnya ne da hɔ de ma yɛ sɛ sɛ ne yɛnim na ne yɛyɛ bɔne a ɛkyerɛ yɛsi yɛbɛhu no a yɛntumi nyɛ bɔne bio patɔ ɔta sɛ ne ase na yɛnim no ne yɛmfa yɛn ho maa no na yɛbɔ yɛ berɛ bi a yɛpɛ yɛ nananom abosonsom ne yɛpa yɛbɛkɔ asɔre yɛ nkɔ tete fie basaa afei de yɛsi yɛhunu wɔ Nyankopɔn yɛbɛdwane akɔtoa nam ne ba koro Kristo so a saa berɛ na ne yɛnyini ne yɛ na nka yɛtumi yɛ bɔne ba nka yɛbɛgye ne de wie a afei deɛ yɛntumi nyɛ bɔne bio ba ɛnɛ ne nipa ne gu asɔre dɛm na ne saa ne nyame di asie sɛ yɛyɛ nipa woyɛ nipa woyɛ hwan ɛndeɛ mese mehu sɛ obi ka na me ho mete o mehu sɛ obi ka sɛ woyɛ nipa ɛyɛ dɛ yɛ a bɛyɛ bɔne a mete sɛ obi ka na me ho mete me sɛ na dɛ nipa yɛ wɔka saa no wɔhyɛ nipa nyinaa mu anaa kristo n'anim deɛ wɔ ne mu ɛna wɔsɛ monhwɛ me nsua me de yesu nim sɛ ne mu te ɔnyɛ bɔne na wɔsɛ monhwɛ me nsua me nti wonhyɛ kristo mu a wokɔgyina baabi ka sɛ obiara bɛyɛ bɔne onyam bɛkyɛ wo ama na yeye wohunu bɔne a hunu bɔne sɛ wo tamfo no wohunu bɔne a bɔne yɛ wo bayifoɔ bayifoɔ ne nipa suro no no bɔne yɛ wo bɔ nsam baa ne nipa nim sɛ nipa akɔhyia agye nsade no ahodoɔ a yɛawi no goda ne guinness ne ho a yɛawi no ɛhɔ na yɛsere hwɛ wosere kwa yɛhu bɔne a ne yɛyɛ de yɛsere ɛnɛ nipa hunu adwamammɔ a ne yɛsere ɔte nyame akɔ a yɛbɛtenetene akɔ yɛnya n'anim no ɔka n'anim asi so ɔno ara nso nim sɛ tumi nyinaa yɛ awurade deɛ nyame na ɛbɛtumi aboa no baa wɔte nyame atene a wɔmpɛ ɔpɛ adwamammɔ nsɛm adwamammɔ deɛ ɔbɛfee ne se asere onyam bɛkyɛ wo nipa yɛ abɔnefo sɛ Nyankopɔn se abɔnefoɔ te sɛ ɛpoa ehuru wotwi mu a saa na woteɛ nipa twi mu a aka sɛ Nyankopɔn ɔnsɛ yi o adeɛ bi a wɔyɛ bi adeɛ ɔno no yɛ ne yɛ sɛ wiase ade baako ma wo ne sɛ nipa nte ase mu no wo ma wo ne sɛ ɛnde nyame de ma yɛ ayɛ sika sika deɛ nyame de ma yɛ de yɛ afei nyame adeɛ bi a wɔyɛ bia wɔn wɔ ho asɛm yɛ de yɛ de wo a nyame de gold hyɛ asase mu nipa funtum asase kɔ yi sika kɔkɔɔ deɛ nyame ayɛ no bi ase deɛ wɔmpɛ ne nipa dua deɛ nyame ayɛ no bi ya no ɔmpɛ no ɔno pɛ so ɔyɛ nade foforɔ abɔnefoɔ te sɛ ɛpoa ehuru
yɛn bɛhyɛ ɛwɔ po ho wobɛsuro ɛwɔ po ho nanso ɛmma mɛyɛ hwee dabi amɛka me sɛ wodeɛ wote hɔ yi yɛbɛka nkyerɛ onipa asomasi koraa wɔnkɔ asɔre wayɛ yie akɔgyina bɔnsɛm agyina mu ɔwɔ deɛ hyɛ ne mpase ɔwɔ deɛ hyɛ kokoam ɔwɔ baabi a adeɛ sa a ɔtu mirika yɛ deɛ ɔnkɔ awia ne ɛho no obi nso ɔbɛkɔ awia no wɔkɔ akyirikyiri ɔnkɔ awia bɛsɛ asɔfoɔ ate asi bɔne akwan so a dodoɔ naa adwene ne ɔmu tiri mpɔ ne sɛ ɔmu bɔne ne ɔmu di ansɔre ma bebree ahunu nti no ɔmu anyamesɛm ɔmbɛka no ɔmu bɛka nyamesɛm bi de afeiva ɔmu bɔne no a na wahunu sɛ ɔno koraa wayɛ saa adeɛ no a wɔnyɛ hwee wobɛhunu amane wobɛhunu amane ɔpɛ sɛ onyankopɔn di boa wo ɛfiri saa bere kɔkɔfi no soro bɔne wate amen adeɛ a wobɛte sɛ onyankopɔn ɛmpɛ no ɛma wo kɔn no da biaba ɛne wohwɛ trousers hyehyɛ mmeranteɛ trousers so wohwɛ aberanteɛ bi trouser asɛ ne tru yɛ 47 cases trouser na ɛhyɛ no no na wobɛhu sɛ watwea bɛsensɛn no ham ne nampɔ aseɛ ha no na sɛ yaa no wɔdɛdɛ no wɔkɔ sɛ yaa trouser hyɛ no wo nanom sɛ wonante sɛ kura na gaaga asɛm ka bɛduru bɛbɛ mu wɔnyɛ sisi yareɛ nyame ankasa saa na nti bɛduru berɛ bi no wobɛnya sisi yareɛ nso aberanteɛ no nim onim dama nnɛ mmeranteɛ nyinaa yɛ atuatefoɔ onyam bɛkye wo ama na yeye wohwɛ mmabaawa a ayɛ ka mmabaawa nti na nnipa nyinaa hunu amane wokɔ wɔ abusua mu a nnipa nyinaa hunu amane da bi ama sɛ yɛ atwa wɔ ne na ɛhwɛ wɔ abusua mu wan ne tene wɔ abusua no mu wo nana bɛɛ wɔ fa bɛyi wo maame nua ba bɛyi na wo koraa na wɔtenetene wɔ mu hu ano mo boa saa yɛ deɛ yi yɛpɛ sɛ abusuafoɔ no pɛ sɛ ɔmo nsɛmɔne na ɛma nyankopɔn ɛma nnipa berɛ to gu no ɔmpɛ sɛ ɔmo nsɛmɔne na wode wo ho yɛ deɛ yi bakwasɛ da duru a mimi da duru a efe da duru a wo nyinaa mo nkɔ asɔre ɔmo nsɛmɔne na ɔfa ho hyɛm false wɔamfa ho anhyɛ mu a wogu ɔmo anim ase fie nipa nyinaa wo deɛ mo amoa koma ne nsa so nkasa mi fie papa asɛm so wɔtene mo amoa ma nsa so ma mehwɛ baako ma ne nsa so obi antimi obi afie ohun so obi tene wɔ hɔ na mo nyinaa nso nipa nyinaa gu asɔre dɛm yɛ na nyankopɔn so sɛ abɔnefoɔ ɛte sɛ ɛboa ehuru na sɛ mo fie obi a antene na sɛ mo nyinaa ehunu amane pa to mfiri hwan a ɛyɛ fie apama ɛyɛ ntɔma ɛyɛ fie abosom a yɛse bosom wɔ fie na edi wunya ɛnyɛ nokora da bosom wɔ fie ame ɛyɛ big lions maame bosom wɔ fie bosom do ɔkɔfa ba wɔn wɔn ne wapam wo a wote fie no paagye wo wote fie obi fie obi a wo bosom no ntimi ni wunya da na mmom wo no wabɔ ne fo sɛm a maame wudi no ɛna na nyame de ɔsɛ yɛ ayɛ deɛ ɛnyɛ bosom no Yes. bosom na wɔ fie ɔno ɔntimi ni wunya da deɛ ɔkɔfa yɛ ɔne ne wapam no ɔno ɔbɛsɔre atia no na deɛ yɛ anɛte ne sɛ wo maame twegyari na aso ayɛ deɛ o papa no mo dwa ɔto na aso yɛ deɛ o papa no mo nsa na aso yɛ deɛ o papa twalo to so yɛ deɛ nti saa bɔne no ɛna mo Onyankopɔn ma ne nkunim deɛ yɛ deɛ bɔmɔ na maka sɛ yɛ bosom na mo nyina makɔ fi mo yɛ betu bosom na mo wo bɛkɔ so akyerɛ mo hallelujah amen bosom a wo fie me fie bɛsɛ me nana yɛ ɔhene me papa yɛ ɔhene me fira yɛ fie me deɛ ne nka me no me deɛ ka me pɛ kyerɛ kwan ka ma me nyɛ deɛ ɛne nka ɛka a mɛbɔ ansa na me no me afiri me so wɔ asɔfoɔ nsɛm no ne yɛ dinfo aba nsɛm nanso nhyira nka Onyankopɔn sɛ nipa
obre na komase no obre ne krase de mo Onyankopɔn se ode bo ase to no Onyame be nante se ɛna no nampa to ho na bosom na busum se na bra Nyame anya ne yie de nya enso bosom na abra busuafo no bosom no mu no hu se edi omunya nya edi omunya ne se enipa wa busuam de Nyame pɛ no mu nyina ya de yi de obi abɔni na edi ne nya saa na Nyame aya de yi eti no se abɔni o ka se nipa abosom wo mabusuam ate se poa ehuru mo wo se ho amo wo se nipa nkonya wo mabusuam te se awaye fa se poa ehuru wo se nipa ntoma e wo mabusuam te se poa ehuru wo se hwan mo nti wo fie wan na tene my dear, Wasumana Mawo, Wasumana Mayen, Wasumana Patifo, Wasumana Madifrafo, Apano, Wasumano, Wasumano, Wasumana Mayen, Wasumano Mayen, what if what my dear? Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye, Wasumano Maye, Wasumana Mame, Wasumana Mawo, Wasumanimu, Wasumana Maye, Wasumana Maria Sinina, Wasumano. Wasumano, Wasumana Maye, Wasumano Maye, Wasumana Mame, Sana Wasumano Mawo, Wasumana Mawopia, Wasumana Meriasia, Wasumano, Wasumano. Wasumana Maye, Wasumano Maye, Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye, Wasumano Maye, Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye. Wasumano Maye, Wasumana Mame, Wasumana Mawo, Wasumana Maye, Wasumana Mawopia, Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye. Wasumano Maye, Wasumano, Wasumano, Wasumana Mayo, Wasumano Maye, Miura Wadifuate, my dear, Wasumana Mawo, Wasumana Maye. Wasumana Patifo, Wasumana Madifrafo, Apano, Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye, Wasumano Maye, what if what my dear? Wasumano, Wasumano, Wasumana Maye. Wasumano Maye, Wasumana Maye, Wasumana Mawo, Wasumana Maye, Sana Wasumana Maye Pandia,
Asumano, Asumano, Asumana Maye, Asumano, Maye, Maye. Yɛda owura Yesu ase. Yɛwura odifo adwuma Benjamin deɛ sɛ yɛnyana Onyankopɔn somafo ɔtene yɛwura odifo adwuma Benjamin me maame ni me nua ba yi sɛ omu da wase paa deɛ Nyankopɔn nam so ayɛ no ɛyɛ nwanwa ɛburu wɔ madwen no wɔ nte aseɛ so me maame nanani ɛna me nua ba yi so bani na ɛbɛn na wɔtwe miɛnsa ntɛm ni ɛna wɔn de abɔfra yi bɛpie asɔre dan mu ha na abɔfra yi ahohono ne nipadua ne nyinaa Onyankopɔn somafoɔ na akora yi nipadua na ahohono sɔre deɛ meka ne ho asɛm yi wɔ nie da wo ho saa abɔfra wɔ na efiri n'anim dua ne tiri so bɛsi ne naase ne nyinaa ahohono no na ontimi nhyɛ mpaboa ɛnɛ ɔhyɛ kambu mese ma wonsa mbɔ ne nhyira wɔ Nyankopɔn onyame bɛgye yɛe Onyankopɔn somafo abɔfra yi ɔbaa ne wɔnhyɛ mpaboa biara na wahonhono nkasa wɔse ɛnyɛ ahonhono no so nko na abɔfra ntimi nyane nan abɔfra ntimi nyonsɔ ahonhono n'akyi no enti saa ɛnneɛma bɔne mmienu nyinaa saa twɔku wɔ nipadua nim me maame si wɔnya akwanya na wɔde ne nana ebepie wɔ nim no ɔsɛ wɔka sɛ wɔnka na kɔma nto ne yam ɔnka na kɔma nto ne yam onyame bɛgye yɛe me maame si ampa ɔka na kɔma to ne yam na wɔkasa ma nipadua yi abɔfra yi ɔse bɛɛ na wɔtwe miɛnsa nie Onyankopɔn somafo abɔfra yi na gyina ha wakyerɛ ne nsa agu ne boi ne nsa ketewa bi n'anim dua baabia wonhunu sɛ abɔfra yi na ahohono no enti na abɔfra yi nipadua ne hunu amane na sɛ wɔanhyia yɛwura sɛ wɔanhyia somafoɔ no na nka wɔbɛyɛ tɛi onyame bɛgye yɛe na bere a yɛ maame de ne nana yi ɛnya akwanya ɛkɔ yɛwura odifo adwuma Benjamin onyame somafoɔ yɛ anim no me maame sɛ ɔno deɛ wante deɛ Onyankopɔn odifoɔ kaayɛ deɛ wɔte ya ne sɛ amen wɔn nso gye soɔ abɔfra na na wɔtwe miɛnsa pɛpɛɛpɛ baabi a na ahohono toilet a wɔntimi nkɔ dwonso a wɔntimi nyonso ne nyinaa asakyerɛ ama nipadua na yɛ nipadua foforɔ nipadua na si ne datam onyame bɛgye yɛe na nyɛ biribiara kɔ sɛ yɛwura odifo adwuma Benjamin awie yɛbrɛ yi mu Nyankopɔn soma na ma yɛ baako pa ɔkasa kyerɛ nipadua yi ɛna ama abɔfra no ade ne ho saa no pagya ho sa ne ka sɛ owura Yesu yɛda wase o ka sɛ owura Yesu yɛda wase o Minim sɛ woyɛ ɔnwanwani ɔyaresafo ɔgyefo ɔteonia minim sɛ woyɛ ɔnwanwani Israel nyamea ɔyaresafo ɔgyefo ɔteonia Minim sauyo mwangwani Minim sauyo mwangwani Mira Oyari safu Ojibu
na nanim teɛ hwɛ ne ho fɛ etuntum sɛ wio pachawa gentle boy o me pachawa na maame na furu ahono ne naase ɔnhyɛ mpaboa pachawa mede me nsa kan no yesu di ne mu deɛ atɔ kyema no wahyɛ ne deɛ animonyam amen wɔntua sika hɛ ɛnam awurade yɛyɛ me nwanwa amen hu nea menka wei na mese nka amanama wei na mede bɛgyegye wɔ mu nsɛm sika pachawa papa mahyɛ ade bɔnyɛfoɔ nsa de no oh na madane wɔ nyame tamfo na mama wo nso abɛka ho oh mpare awurade wate amen ɔpɛ sɛ awieyɛ ma ɛmo dane n'adɔfo amen yɛnom ti na wasoma me amen yɛnom na asɛpakafoɔ atorofoɔ taa me na ɔhwɛ me ho ne bɔne so a me sɛ ɔmu nya bi nka dabita menyɛ bɔne amen na ampa metumi so menyɛ amen hallelujah amen woantɔ ɔyera antɔ samana antɔ nkum me pachawa debi yɛda yesu ase amen hɛ ɛna watumi abɔ bet ajo nyame ayɛ bi ama me yo misidai onyame ayɛ bi ama mi o Israel nyame ayɛ bi ama me ade misidai mekamfo onyame ayɛ bi ama mi o misidai mekamfo Israel nyame ayɛ bi ama me misidai mekamfo onyame ayɛ bi ama mi o misidai mekamfo Israel nyame ayɛ bi ama me misidai mekamfo onyame ayɛ bi ama mi o misidai mekamfo Osaberi ma Yesu ayɛ bi ama me misidai mekamfo onyame ayɛ bi ama mi o misidai mekamfo Ini agya Yesu ayɛ bi ama me misidai mekamfo onyame ayɛ bi ama mi o misidai mekamfo amen amen ba sɛ ɔtena ase ɛna mehwɛ sɛ me nso me ne hwan oh ba sɛ ɔtena ase awurade nhyira Amen. abrante sɔre nsɛm a asɔfoɔ gye ho akyinyeɛ adiyifoɔ sɔre kyia pachawa nsɛm so na akɔnhwɛ obi nsɛm adeɛ da biara nso ɔno a ɔte soro no ɔte soro mu soro no ofiri ahunu mu bɛyɛ nsɛnkyɛn de hyɛ n'asɛm pama amen na deɛ anigye ne sɛ n'akoa akora nteateɛ mu obi nte n'akoa anum ne kasa pachawa debi mesi deɛ ɔsoma me no wɔhyɛ me mu amen deɛ ɔsoma me no kristo no wɔhyɛ me mu amen oh ɔwura yesu bi da wase amen nkyirima yi nso ɔma ahodwiri ne anwadeɛ sɛdeɛ ne ɛsi agya no mbrɛ so no yɛde yɛni ahunu bi amen animonyam ka wo amen ɔmfa ɔno korɛ kwan ne so nhu ntaeɛ yes wayi na adi ahyɛ gye sɛ deɛ ɔyɛ yeraba gye sɛ deɛ ɔyɛ yeraba ɛme nwanwa aberanteɛ sɛ ɔbɛsoma awurade wɔ ho maame Amen. awurade nhyira mo sɛ kɛba sika gya nka mokɔfa sika wɔ yi ɔnam ɔdom so ɔho mmɔbɔ kwa monkɔ so ntena ase ma saa kristo wie wakye amen na so wie nka mo ntena ase amen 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 yɛda onyankopɔn teasefoɔ no ase medɔfo nanɔpa yi mede de odiyifoɔ adwan benjamin voice of truth ɛberɛ naa so nam da so no wɔ yi ɛna anɔpa yi yɛda onyame teasefoɔ no ase sɛ yɛbaayɛ dɔfo asɛmpa no nyinaa akyi no ɛnɛ nso ɔnam n'ahumɔborɔ so no afa me so na wayɛ bi de ama binom ɔse asase ɛte so yi adebɔnyɛfoɔ te sɛ ɛpo a ɛhuru kukukukuku ɔse ɛntumi nyɛ hwee ne nkɔsi hwee yɛda onyankopɔn teasefoɔ ase sɛ asɛmpa no nyinaa akyi nso ɛnɛ nso wafa me so na wayɛ ade foforɔ ɛwɔ binom berɛm ɛnoɔma onyankopɔn fa me so no
na oyo no eboro adwene ntase so edoso afidie so no ebre na makwai so ohwe abofra no a abofra no ne na wofore ne bae no abofra na honho no efiri ne tiri so kosi ne nase ne badue ne nyina abofra na honho no na ne kidney asai na onyame na modom so ebra mesede ma abofra no ahyere bakro Kristo dine ne monyam na afi abofra ne kidney na ase ama ne nase atatai na bosumi ne ekiri abofra no ntimi nkotore ntimi nyonso na due ne die ho ode ntimi no nsu na bofra bra mesede ma abofra no onyame nam Kristo so abehyere die ne monyam na nam koaso bedofo afi kidney na ase ya ama abofra na hono na nase atatai na fu ata ahono na nanim amuntu na ne nsa nyina ayi dududu no Yesu Kristo dine mo na mensai so asane are mese ensai bibitim yeda Onyankopon tasefo ase se bedofo Onyankopon nam na humobro so na da bia no adechiem no oya ade foforo fam so na ode hye na sempa mana me kai wo se anope ya me ne wo hie me nda anope no odi fo adwa Benjamin Onyankopon ya dom na okai ye fra atasefo a ochira no pa kwasiada me ne wo hie no ochira no pa kwasiada ba bia wo bia no ese okra ere no japade nipa ono Onyankopon ntem se ne kra be ye di so Onyame ni na wo Onyame ntem be ba so wie ye ntimo nam Kristo so no yi ni ho di asem no di ne suma sem ni ne ho ntasem a etisi asoma me na wo di ni tumi na ho de ne ni tumi di na yaresa edi ekiri ahodwiri di odidi asem pa ne chinti wo chana pa no meto mensa fro se wo kumase ya so wo nkan so wo tema so wo kasoa so wo tachima so wo sunyan so wo sevi so wo takra de Cape Coast ba bia wo bia na kentampo meto mensa fro odi fo adwa Benjamin Onyankopon nam na humobro so no makwaya ochina anopa ba bia benya ka no ena be chewe Central Market odi fo adwa Benjamin wo kumase ya adwoso bonwire junction adwoso bonwire junction ona bo odi fo adwa Benjamin the Central Market ene fa ka no ba bia wo bia no benya ka no bi wo labor amakono about ofori krom anasa na ga junction K junction obo se ka na epai ejo se ni dwabe fo jo su dwabe trotro ni bi ne ka kire mate anasa driver ni se obesu obonwire junction na wo su obonwire junction so abo se ye filling station kese ho filling station e kwa na da filling station wo sabo nkum so no utu na be se 20 aduonu a wa beto se fitie su oduma ya bo so kokko e kwa na da fitia na ho no wo sabo nkum so no asoro dai no e na eba ntiba bia wo bia no beto men safro se wa so na ado ka na mo a uduru so a wo so wo pe dwaben kwai no e kirewa uduru echen krom a bisa se wo pe bonwire junction wo beka se ene wo ni mu tenten so no uduru bonwire junction so a filling station no e kware da ho no se wa na wo drive wo car dia sima kekekeke no enuru ensia na sensompo ensia ana sensom eduru efitia no e kware da ho no manefa wo babetu di fo adwa Benjamin ene agedi fo a ehyiam a nyame nam ne honhom so no nam so nam Kristo so na wo da asumasem atenatene ene ateyi na wia na ho de ne tumi de onam na ko no masem so mane de makra ene monyam ka Kristo de edofo na me ka wo se so pese ubisa no bo kire okwan ni ya hwe number yi so ho number yi fre o mo no be kasa o matimi a kire okwan ni yi no atimi ni me ehia Onyankopon ya domo a o kire no pa na yenum nyina na me ka wo se edofo se Kristo makwai na wo kai fa adechiema da sene memenda no pase ya Voice of Truth odi fa adwa Benjamin wo ya TV ya so ebra bono nson kopem no motwe no mesa no ohia e wo afidie so Onyankopon so bi enkan na zet ni no ni dinimu amen bye bye.